SSNIT and some emu de na enu si hɔ adi dwumadi sonko wan kran ha na we no eye bibre matoya ma ne nyina akwane ampanimfo eka bi ombefa so na omanfo ensi achi ba sa oye adwuma na de kakrakra betoto hɔ no mo na akonkokora boma na abre wabemu a wa mbere egwu no wo mo hwa toto niam asebe ya do ho bewura mu bia no benya so mfa so dachen Sebeye na ahomegye mu bampo ene sikasembe koyenti Social Security and National Insurance Trust etwaneti SSNIT eye ne fam ye no dwumadie ewo enkran say dwumadie International Social Security Association ena ene wo mokabo mu ye ya timupo etechwa ne se obepa akwanuasa wodo a obetimi atre ahomegye nsi achiba mu ene bambo mu amomanfo wa bibre matoye fam oswafo a wo hwepa adie ene adwumaye nsam so Ignatius bafo awu a echire mu se senti a wontimi enye say dwumadie eye wo mu abefo nsam a wontimi entire mu ne senti sesei watu sa na mo de ogidi ye se ebeboa. Leveraging digitalization to extend social security coverage is critical. Therefore, investment in this to extend social security coverage is not an aspiration that can be deferred to the future. The overwhelming importance of this today is therefore for everybody to see. I therefore call on social security institutions within West Africa to take advantage of the emergence of digital technologies to bridge the wide coverage gap. And which Director General of SSNIT and Dr. John for written crying. Editor Manfo and himself one for one in shame. Now by for Jumedian so 1 year to 7 years will be to me. I will Jumano a year. Say, Senia, if you say Cono, you say, Mary Daniel announced what Daniel Hobby. Say, who say digitalization and I say, Aberfo, Infidia, your dear Jumay. And no. Ena say ekoso a wo say yen etimi hwe ne hyemukena ne yusu abefo mfidie e de ye adwuma nanka da nkan no na kwabrane na wo say ye no say ebetimi de abefo mfidie na ye na atimi ame atre ye ntaban mu am make sure say Ghana adwuma ye ni biara o ye adwuma wo Ghana ha no ono so obetimi aba abedom ye na dachi okona homegye mu a koda na meda no so nti ono so betimi anya pension